Abusia ya mwakwa aba Anhwe TV so ye be catch us yes subscribe share like na eja o comment eto efama ye video wani guso a wo hwe ene e de 31st night na 31st night ye bo edp eye na na kwaku apia obutu asante banko konfo panyini 31st afibia odi no ene na Anhwe TV ye kofa ede ebrewo na awia no na wani guso a na da questions a obo na wani guso a na wo hwe the 31st no say and was starting no empanyimfo mampanyimfo a omo na nanchen no efiti ase e de eye akasa anase entroa saya ana obolidi e de ekire ye e de o enwom esa ensamrane ekire okoso kese e frem na afo Anhwe e de Atia Mframa of Banko imse brade a ka ho ye kache Mframa sabre e mampanyimfo e de busu a omo ento enwom e de ema boso yekoti adunti abusia ye cha wono na mampanyimfo do mo enwom bia na obosumo ye friend Kachi Mframa anase na Atia Mframa okofo na wode eye ensa abompa ye wo ijaya huse eguimu na abre nyina no so obia kitija na wode akofa obia etiri so na wode empaibo asa atoa so na woria otwa akokɔ de bele ede egu ijadi na akokɔ no afa ansa na omu aso ija wode bompa ye ka kire ija no se enipa bia ogina ho kra bia ogina ho abrabo bia na o ye free eye 2025 free January to December anko yiro odi hidi tiri so kodua ese ohiro adeko di bakoko impo se jabwane so no ho a nanom enuma no se mpo de kra eja kura sa edu so a nanom enuma no ti wo behwa omo so eja ne wi a na eja na so na obiara a oba adwumadi edi biara ede densa ebo empaye ede hu ejani ai enti papa ba akono awie ne de to se ba bibi so akogira ho a odo so de eye ensa akotoa ede ebo empaye egu ejani sebe ya nananom ene ye mpanyimfo tumi a etijam omobetie ni sufre ama na bisade a obebisa free mfiem pimienu aduenu ensian a yasimi bosumi a edikai sabre ya omuso ejai na chese yesi on the 1st January 2026 imuti 12 ni boy ya ena nananom eyesa amamre wi nti won so oba we so adana dia begina ho abo mpaye biara ese na efata enu firi ho a enipa domo a eba ho nyina ema ne mema maami so edne die egumu ede bo mpaye gujanim se tumi etijem tumi etemframa mu adom honhom biara emeboa no yei ene amamre ne amane a nananom eye enti obiara oba ho biara ebefa ensa na wode akogina eja no ho akasa one by one na omabo mpaye asre odomankoma enhira ene nanimunyam ene ne kankro enti maami so boni die wiye no ohun se obifoforo so eba eye saa na enipa ni a eba ho ni nyinaara obia bone mpaye eye na domade eye na sre na adom ene ni nhira efiri nananom enchen na nanama yete asese se adwumadie wei se abrede nyina afibia no so obi beye bi ne se oto enchia afibia no enchia no edi no efiri se omunim tumi a eti ejem enu nti me kai wo se de nipa dodo ene nipa nyina timi ababi abeye bie no afida mesro se oso abeka na nakwaku apia ho ewo banko Atia Mframa Paris na watimi abedi dwumadie we bi na so wabisade etimi abamti yenua bemen so abegina ho a ono so aye na mamre ne na mane a ono so no wawie sara ene free ho no afei emema no bi so eguso a omo eba bebo mpaye aka akire gya no se odomankoma ebe to akoso na obeboa wo mu ama obiara na bisade ayeyi
say nana kwaku apia eye the 31st night no etie enti ba jase ubenya bre na obehwe dwumadie no sade ekọ na ekọwie ekọpem se video yi besi free se munti ade yakotwa kakra bi ade bre mu se be ya ebeye adansidie na obehunu sade nana kwaku apia eye the 31st night no etie na dafoforo ososo no wa hwere na watimi atutu unam America na waba abedi saa djuma die no ebi ewo eye baafo anhwere ene Atia Mframa Paris efie kakraka mu abusua e ma ru fi so be subscribe obe share na obe like na obe ja comment ato ebia na bibi ko mu a ankoyi a na modi a cheye mo fan che so se esum e ba mu firi se afei na hwe TV ye toto kanea ne ho niema ebetimi ede aye videos no amano ayefe ti abusua aye 31st night ena oguso a ohwe Ebusua nananom eguso ema na hokho ni aboafo a ebeboa ye no eguso a omo eda so bo mpaye ewujani video no nipa eba ye ne timi mfa ni nyina ma nka wo hwe a unwie da yeso ahwe TV ya na ye dwene madaje ho se yenti ma wontena telephone ho anase yenti ma wontena television ho ema wo hwe abra sabe ho se oso ukoye adwuma na utimi yesika eto credit na bribia no yeso watimi ahweye iti nipa ebegu ho no kakra a yetimi ede ebrem no ene guso a uhwe adofo no guso a afei Atia Mframa okoforo bo ye nana Atia Mframa ofei na ode eye eduro egu ensuomu na nsuo we na odi kan ebeye no nana ma yete asese odi kan na ode ama eye na somfo ene o a enya abre ebe abie no o cleanse o mo ho efise efin ahodo ena enipa enamu efiri January up to December 2025 year ene yes 1st January 2026 emu edinana eye edro ni wie no ofiti ase e de semi preduasa yawa tetedie ni bi edro sa wom ema odibum bibinti nana eka se onti ma yentwa emu ema ti afen nana eka endro no afra eti ofiti ase esama adofo ema adofo eji endro no eko cleanse wo mo ho eti nana guso a obese endro yi ama adofo a cleanse wo mo ho ti nipa egu nyina no obia beji bi a cleanse ne ho ama omo cleanse ni wi a ansa no hu se eye ankore tintin esiwe so eno so no eduro ewo mu a afei eno mo bedware eduro a ede kankro ahoto yedie enkosopa asetena pa ebeba ti na guso a eduro no osama adofo ene aboafo a omo ebeboa no iti ohwa afei na obia waro ne hubia ko cleanse ne ho ti omo ko cleanse wo mo ho no afei no mo beji eduro a womudi ko dware sebe ya afia esimi yedie ahoto sika enkosopa setena pa ebeba nti nana eneguso a enei woye amamre ene amanie ti nana sem preduasa afansa a ode ensa no
egu nananom abosom so wanya kwan aku nantwie ede ama abosom no na afei kra bia eba ebia so wama no aduane adie abusua nana kwaku apia 31st mihu bida na ehu na efe na odim say enema nana ye ni ndura nipa odema wo mu dwale cleansing any protection ni niema oyema obia no nana on charge oji obi aka pre o oye ni free ene dema enipa diabuzia eno na wani guso a ene wo ehwe guso na ehwe manisi e ma refi say obeja o comment na obe like na obe subscribe so ade aka we no first time we share ya yes so subscribe aha abusuya na nana apia bosumo e fe no nana Atia Mframa aba na mamre oye en o2 na son fufu say 31st no ye wo asofo no bi no ha empo omu free omu mpra mo nchen ba ya no muso mo baye asori onware mpo na ordinance abeto wapampem na wabo mpaye e de amaw ekobasa wo bre wo kra usunsum asefis ono ankasa na ogina woni mpo wone ho ayefi ananse efi ni atantade e wono ho eye den e na obebo idiri bi ade ne nsa ato wapampem na ose wahirawo ekobasa ode nome enunti yahwehwe nananom tete atempon se na afe beso a yedware nananom nuro na ye nananom amamre amane edema nananom etimi som na omoboa eno nananom eka editu ne mpanyufo ne na somfo a ne nipa dodo a ebaaye no odi etu wonfo edase yesra oduman kuma so se onfas adom no so no me maye nyina ye wa ha no enkwanye de ye ya with the biase ya o bebo ame Nti ha wo hwe nyina no na nana kwaku apia bosom efe no nana Atia Mframa aba obo mpaye edema nipa na wo ho bebrebe ni nyina o heda bo obi adi ebo mpaye a mekura me hunu bida nantwi a sabe ewo ho no enye obiara ene toye na enso so nana ebetwa nantwi no otimi ma obiara de ne nsatu nantwi no so bo ne mpaye esere odoma nkoma afe no sabe ya nioma bekoyie ede amano enu firi ho a nanano ankasa nsa okita no ode bompaye ede kire obi biara ansana oba abetwa eye aboa nantwi eno enana agusu a odi saa juma edie ewo nananom abosusu ti nananom abosusu na nana ede nsa eguso ede bompaye obia esini trase eje empaibo no emu enhira abusu ma refi so be subscribe you ni ma refi so be share dia ma onua se onhwe bi na ono so aka cha se on subscribe se be ya abre nyina ni benya ahoden akofa video set say e de abre bibi ankoyi wo mu anu ade ache no agya comment ato medasi ti abusia ni edo to aso a nana eye amamre ni wie ya omu etwa nantwie no fise YouTube emranti yintimi emfa emoja no emma enti nana mu twa nantwie no mo ye omamamre no ena nana kwaku apia maame a wono ena banyini me yeti asese odi kan ebe komye ansana ye be wo nana kwaku apia Atia Mframa ebe kan enti wono ena di kan bo asa no eto ho enti nana apia maame ena ne watiasi agoro mu a kofu panyini a ono efiti adwuma ase ansana wode ma ne ba nana apia kofu panyino abrewa no ono ena wani kusu a eye wo hwe no Anhwe TV na waje se ye hwe ade omodin se obe subscribe obe share na obe like nti aha na edi akro na empanyufo no anase honhom no etisi na so yenko ne yenko hwe eho emra
abusua maame so a ono so Atia sim no ye frɛ no eye nana mafo a ti ya ha na nana Kwaku Apia maame bosom no ɛkɔ ti nana mafo a ɛna ono so ɔwɔ nana Kwaku Apia onkyɛn a ono so wɔ eye nkrabɔnten so a sunsum ɛwɔ no so emretentirinie na impo ɔse ɔmpɛ na wɔ hɔ a na sunsum no ɛha no ti wɔn sɛ maame no ɛsa na sunsum no abɔ ade awura no na obi biara wɔse ɔkɔm na ene wose wagyae na nanom ma yɛte aseɛ sɛ ɛnyɛ no kro ton fi sɛ sunsum nya ene wo betena na obowura wo sɛ ɔkɔmfoɔ na wo sɛ ugyae kro mpo a bosom no anase sunsum no ɔda so ɛware wo iti maame no edi akra na ana ne sunsum no ɛte si fom a sunsum no ɛna ɛwɔ hɔ a wɔn kasa kyerɛ sunsum no bɔkɔbɔkɔ sɛ bɛyɛ a sunsum no bɛyɛ nana no bɔkɔbɔkɔ ti nana maafo a ɛna ɔno so odi asa saa abusua eduru ba bi si a na akom ene niema sei no ayɛ anika ene amoto subscribe share na like Mframa TV. Eye oboso kese ye friend Atia Mframa of Banko ena Atia si nana Kwaku Apia so a afi ono so ebedi agro menua kenche ho no ye wo ne kohwe Pese be stress wo na obetra video ho achenti ya du besi ya be da so e de enkyerɛkyerɛ nananom eyeye e de abro ya kra bye bye.